udi. Yeah, utifo otunjuse ranka udi. Enti wu dasu ye woyami wosa. Okay, come back here. Hallelujah, wu dasu ye woyami wosa. Hallelujah, titi mimu woyami o. Amesu woyami. Hey, wu dasu ye woyami wosa. Hallelujah, titi da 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 da. Hey, wosa sabade nuya. Wu dasu ye woyami. Weti wu dasu ye woyami wosa. Weti wu dasu ye woyami wosa. Hallelujah, titi woyami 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 wu dasu ye woyami wosa. Weti Martin kwaya wonweni. Woni madina owa amenina wetu ni adina ye ajin kwaya wonweni o. Woni madina owa amenina wetu ni adina weti seye Yesu aduma akamewu Yesu kisadumti yadiya ebobio Asamia atumio Eti Martin kwaya wonwenio Oni madiride Wawa ameninaro Otu miadiri Miwasano Martin kwaya wonweni Oni madirina Wawa ameninaro Otu miadiri Weti seye Yesu aduma Asamia atumio Yadia ebomio Yadia ebomio Seye Yesu aduma akamewu Yadia ebomio Weti mumla masonu oyo sayino mumla masonu oyo yimu wino mumla masonu yimu eyo didini Jesus Weti mumla masonu oyo sayino mumla masonu oyo yimu wino Mama sono ayefu wanyino Mama sono ayefu wanyino Ape mama sono wayosagino Mama sono ayayimu wanyina Mama sono didini Jesus Oyami tumfu usaya Sudan Watabakasi na bonyo Wabatapo Ukaya mfomu Mandia ehia Oyami tumfu usaya Sudan Watabakasi na bonyo Wabatapo Ukaya mfomu Mandia ehia Wabatapo Ukaya mfomu Wabatapo Ukaya mfomu Yeti wonyami tumfu usaya Sudan Watabakasi na bonyo Wabatapo Ukaya mfomu Oyami tumfu
Usaya Suda, Watabakasi no Baya woman, Wabatabo, Ukaya Fobu, Wabatabo, Ukaya Fobu, Wabatabo, Ukaya Fobu, Wabatabo, Ukaya Fobu, Wabatabo, Ukaya Fobu. Weti enyamia masia miti enyamia niyama ye enyamia enyamia dum enyamia dum enyamia masia miti enyamia niyama ye enyamia enyamia what is it? Enyamia, masamiti, enyamia, niyama yo, enyamia, enyamia, Ubi sami wayefa. Umi sami wayefa. Ayo Yesu na dumarapa. Umi sami komenima. Umi sami wayefa. Weti abodi na iwaya. Yesu na iwaya. Abodi na iwaya. Weti abodi na iwaya. Yesu na iwaya. Abodi na iwaya. Yesu meyi na abodi na iwaya. Yesu na iwaya. Abadi na yo adi. Eti abadi na yo ayo. Yesu yo ayo. Abadi na yo ayo. Eti awa do beni, awa do beni, awa do beni. Ala pa ya awa do beni, awa do beni, awa do beni. Yesu atena mini na nati mafa Yesu sa madam fopa awa wado beni we mini Yesu atena mini na nati mafa Yesu sa madam fopa awa wado beni we ti awa wado beni we ti awa wado beni Wesi meyi na ya, meyi na mi ya, meda nasi, meda ya mi asi, meyi na mi ya, meyi na mi ya, meyi na mi ya, meyi na mi ya, meyi na yo, meyi na mi ya, meda nasi, meda ya mi asi, meyi na mi ya, meyi na mi ya. Hey, me aye. Hey, me aye. Hey, na yo. Hey, na me aye. Me na nasi. Me na me asi. Hey, na me aye. Hey, me na me aye. Hey, na me aye. Hey, na me aye. Hey, me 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 na me aye. Hey, na me aye. Hey, na yo. Hey, na me aye. Meda nasi. Meda ya me asi. Hey, na me aye. Hey, me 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 na me aye. Sani amiti bra.
already Yamiayo. It's in your Ramadan Yamiaso. Sanyami TV Ramadan Yamiayo. Sanyami TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, Bubani Ramadan Yamiayo. Wakatania Ramadan Yamiaso. Yeah, Bubani Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Sanyami TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Abu Waliya Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Yeah, TV Ramadan Yamiayo. Yeah, TV Ramadan Yamiaso. Iyo Yamiba, Miya Mabada, Oyami Wawai, Mini Kukwada, Rima Fwe, Kama Fwe, Putu Fwe, Kama Fwe. Iyo Yamiba, Iyo Yamiba, Iyo Yamiba, Iyo Yamiba, Miya Mabada, Oyami Wawai, Mini Kukwada, Rima Fwe, Kama Fwe, Putu Fwe, Kama Fwe. It's yes, yo. It's yes, yo. When I'm in a duty, oh, God, I will get you. It's yes, yo. Me won't come. Me woo, yeah. When I'm in a duty, Adumiti, yes, Adumiti. Shut up for no woman, sure. Adumiti, is you ever receive your Adumiti? Adumiti, yeah. Hey, is you ever receive? Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 1, 2, 3, 4. Oh, some guys up on me rather, sir. Oh, some guys up on me rather. Oh, bon, some rather, sir. Look what's right, you want to muscle. Yakoswa je na monso. Yakoswa je na monso. Die radia ye ni pentumi yeta. Wono na wa ma bro sam kwan. Amana mfa ya nam. Amfa ya moja. Anya nsu anom. No wa mfa ya honam anya nam amana. He didn't allow the Satan to trouble on our side. Bible says, "Any pain no radia ya, Obama must see you na ye." And if you are here, and if you don't want to worship God, that non-living thing will worship Him. Praise the Lord. Mama Yeshua, oh, hello, Yami. Oh, yeah, be better. Obi to be. Aye. Me too be. Mama Yeshua. Oh,
fata. Oh, aye. Obi tinyu nas. Mama yen tum tum. Ayo yami. Oyami ufata. Aye. Oh. Uyami kasi. Now to me so. Oh. Nane umabos. Asu team. Ati mwanda. Peya osano. Wadi awaya mami. Adosu. Oyami fata. Everybody fata wati. Aye. Baby I will hear me bia. Wadi awaya mami. Adosu. Wala me kwa. Oyami fata. Au. Aye. Shira wadi esira minu. Adosu. Oyami fata. Oh. Wonsan weduma. Kafu. Oh. Wasura bofu. Wasori. Peya wasanoa. Awutifu. What do you want to do, sir? Shira Kaudi. Oh, Shira, what be to be? Wonsan weduma. Kafu. Wasura bofu. Wow, sorry. Hey, awutifu. What do you want? Oh, Shira Kaudi. Oh, Shira Kaudi. Ejawo Chifu. Oh, what to do, sir? Shira Kaudi. What be sorry, Yameno? Shira Kaudi. I want Chifu. What to do, sir? Oh, baby, yummy. Shira Kaudi. Shira Kaudi. Ajawo what to do, sir? Shira Kaudi. Oh, Bidawasia and Sado. Biwaya and Sado. Bidawasia and Sado. Biwaya. Oh, let it as well. Dawasia. Be a woo. Sapa person. Oh, yeah, you are. Yeah, right. Yeah, right. Dawasia. Oh, yeah, you are. Let it as well. Dawasia. Oh, so we'll be a woo. We'll be a woo. We'll be got so much. Oh, yeah, Dawasia. Mama Castle. Oh, where you are? Oh, we are somewhere. Yadawasia. Where you are? Asado. Hey, Yadawasia. Asado. Oh, where you are? Yadawasia. Kadado shadaba bibda koda. Weya wobi abusa papa shamirika say. Aw yadawasia. Di bado shadada kadaloshi. Weya tie sharp pepper shaminu kase. Wobi the emergency. Nin kwa finish. Sharp pepper shaminu kase. Wobi nya panyama ne. Sapa beso me no kase baby a wo wutie mi wo bi da baby a ne ho atere no ba wo da so won komo eti so bi ntinyum na sa yeah you are inside yada wasia ansada where you are yada wasia ansada where you are, Asado,
Yadawasia, hey, Asado, where you are, oh, Sawa Mama Wua, Mima Wambo, hey, Mama Wua, Mima Wambo, Sawa Mama Soria, Mima Mama Biamu, what you oh, Sawa Mama Wua, Mima Wambo. Wama dia timia mema wamo sawa meti kwa mwa peda osaro mema wama bia mu ibados otu hey hey ha eja wama mewa mema wamo hey wama masoria mema wamo sawa meti kwa mwa mema wama bia mu ha otu eja wama mewa Mima wamo, wama mewa, mima wamo, wama masoria, mima wamo biamo, wotu. Se apim titigu, nami nasome kunkwa. Apim titigu, nami nasome kunkwa. Wadi awa ya mami, we peda nisa. Adosu, weya mi fata. Apim titigu, na ya dasu ya tikomwa. Apim titito, na ya dasu ya tikomwa. Hey, wadi awa ya mamio. Adosu, weya mi fata. Oh, Sira what is your name? Ay, those who me fata. Tie, Yabaya Yanni Payatiasi, a Radayan Dom. Aguna Swagro, Gomo Samukrum. Yabaya kai tuwa for bisu. Uri ni pana wade kwan so a watati. Ba wuti komwa. Dosu. Weya mi vata peja onsano sa. Aye. Uso mi mu. Aya wana uso mi mu. Uso mi mu. Aya wana uso mi mu peja onsano to say. Sawa so mi mu. Oh. Akamate. Sawa so mi mu. Oh. Aka. We are the very bomia. Sawa. It's all the way. My own dama for you. Sawa so mi mu. Oh. Aka. Yedi daswe. Sawa, me too a big car. Akaya, Ababa, Sadaraboka, Nadabosara. Hey, me too. Yadibi Abona, Sawa, so me one. What are the Pedaya? Aka, Sawa. Where are the Amaya? I did bomb what this year. Was a meeting me can't tell. What any person of Luma? Wa Mama Kuba Sama says a lot of when you what's the Amrabe? Ina Siena Matina Nama to be off in the room, sir. Would you my can see? Would you my I am in one? Would you probably have to be here? But you rely on the time, that's a medium is so don't be a Fisania. What a mono, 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 and already.
Where are the mama yo? I did mama want this year. What's a meeting? Nimi Katamu. What did the pastor Mafruma? What mama Groma Sama? Says I pay for you now. That's a brand me to come. Need I see another senator? Nama to the Rafu, sir. Would you my can see? Would you my woman? Would you buy I want to see? But you desire to tell me. Many Abisradomia Fisadia, what do you know? Was you senior? Pejosano, Eja Woodina, see that count. Woodina, ye count. Woodina, who handed to forget to me. Eja Woodina, your young count, Pejosano, handkerchief. Eja Woodina, your young count. Oh, Woodina, Lydia South. Cavalry could be flow. Why are you in Sada? Where do you papa did in the metro? Mete. Why? Man is what you say. Every sour you hi. Na dibro roka da sadada. Chidi de adibrados. Ah. Wyatt. Everybody now, woman. Yeah, what period to me? No, Nania won't be woman. Oh, man, I want it, Rosso. Emrati, Barbara. What would we make? Now, what Papa? One night. Now, so one hour, I know. Where are they? Where you want the fufu? What do you want to say? I know about Korea. What you be? Now, Papa. One night. My body, my body, so Daddy, my body, my body, what do I want to money? Why are you? Ejami wodia bika o. Oya me wa weni. O sanu nyuma yo wa bebure. Wodo makwa dia bani na chenye. Wadi ni wanja na uruye we. Eza ine. Eza kokoni. Prophet etu nyame biriza nyame no. Bejo nyakopon. Ija nyame no. O safata sa ye yudi na ye. We nyame gwa ma wakubuno. Where Yamia Gama won't Falcon. Where Yamia Gama won't come. No, I was saying to say, Wafata, hey, Wafa, Nipado Sadada, Ugama, Bibi2, Wakuno, we want to be a mission. Wafa, Ibado Sadada, Ada. Wafata, Ugama, Wakuno, Wafata, Ugama, Yohani Adisam, it's I am here to know. Bible tell me, say, you are and as I say, from the Portsmouth Gozo, Radia son, no. Yes, I don't have any one, no. I say, I will be a man, no. I saw the other one who wants to know. Radia son, dear. Is I know what you want to go, no. When you make a what you want to go, no. Yamie Gama, Yamie Gama, Wakuno, Mama would be swat to Ramai. I'm outside now, Benusa. We are my brother Yamino. Was Sadia Yasa for Radia.
wadi wawasu kudima asama di pompo sa wonansi titi buta nyamene no a eja bitu wa me pressure rado ewe satani unyuma someone sama wasiasia esie kata pa una de nkuba ni no abomara ni amana ne sa wate oyiri kuko batina wajansu baba yasu kuzawani no una wadi wawasu kunimwa asamari na madodo ina sa wonsa una wadi wawasu kunimwa asamari pompo sa wona titibutani amina baba di na tiramano afiyatu amara fo ya wahana di baby sorry ye Norwegian status efe wukuga Ochami golden stew ama santemai what took the real Korean man kai what the second see from experiment there obedient to me too China from who you who crano want to mean two sasek Obi bisa say one answer na make can be na maka no wan say Barcelona for information confirm na make enti o mani ye proud so wo kwa sama ba kwaji wo safo o kwa be pemonde e hono bi so sorry wo American mamu e friend Lawrence the Madison Yesu nante poso no so nante poso wo ya ne wo wufo wono so bono ho made ya ne wo wufo na makọ sintin ni mo ayi tight na ka de ba kopa the Lord is betumi age dia ka se woni ni Yesu se obewu na wasan sole ampa the Lord is ama ye pomituo ekosie no na toso mi ensa no ensentani kase bi dadi adaka idi sie the Lord is no epue ye awana Yesu kire ne se ono ne sinkin krenti kantan krenti Nyankopon no abra adaka di besi wo pa na tende kase bi tiye bepemo ne the Lord is engineer sorry enti sa papa wani yesumo na si yesumo na si yesum Nyankopon no a say ye pega no a say wo de wo honam nyina ayo ayo oh ayo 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 be mami oh ayo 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 be mami Sanya mene ye sori no abra me wo sori ye ba wiye abra me sori no am wo sori ye ba wiye se pa dan ye sori no a no wa ye nyama kase etu obi su se Yedia Yesu mobia Yebesumu Yesu mobia Yebesumu Yesu mobia Yebesumu Senya bibia rendiwa Atisewu Yedia yeni mobia Atisewu Yeni mobia Atisewu Yeni mobia Atisewu Oh Ebi mo betu wo na so mo so wo je wo ko ye na no betu wo ina wo na so da su ti asi
Bendo, Missuma Bato, Missuma Saja Wako, every teaching Yamie, or Sadia Yamino. I want to offer the upper water to your side. Now we are Yadia Yanimabia, Atisawu, Yanimabia, Atisawu, Yanimabia, Atisawu. Yakwa Yanimabia, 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 Atisawu. Oh. I am a desire, see me, sir. Bed up the Maya Quanya Mifia. Radina Betini Kata Betini Namia Bufra. And if I am about the Casasa, I come up here, anyone in the moon. A people say Yamia, a people say Yamia, Batampa. A people say Yamia, the one as a mono. A people say Yamia, Kuku. Every single me your son, every single me your batampa, every single Wakasa will be cabino. Titi qua from Manya Minu. Will be seeing me a breakfast at Yamedu. If it's a quarter and a one day from Prophet Atri Yaminua, God revelation Yaminua. Our young couple, Yelina with the body of Yarado. I'm a flag, you know. Mo fragi na resum nyame e panyini na mintina me wasep no obi ala resum nyame panya me to me sorry e fragi na resum nyame aluti amayami ano paya na was the crown. Dear why yenti me hu dia meka ene me hu dia mense etwasa ka de hu tufo sabrade enkwan wo dia ma mi saye mita na ta ho a kami tumi tua eti asema meka ni na se and I say ano pay me da wase ano pay me crown sane baje wa yi awa domine moja na mati amen oh amen bon sabu ka se pa me wa de sa bon sabu wa de sa amen yen fa sidama safo rade na bon sam kese ma Jesus yetu adwumadie ni so Minister Eben so nyame hira kese pa so de akwan aduma ngwanenim sabre yen semre ye befre ye brajo ene ye ba ye dofo ye bibia jimama agree bra omode first Bible reading by Mr. Bonsema mo bra mo ben ye pass the master for Friday. Our first Bible reading will be taken from Galatians chapter 3, verse 1 to 5. And I read, O foolish Galatians, who has bewitched you that you should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ was clearly portrayed against you as crucified. Verse 2. This only I want to learn from you. Did you receive the Spirit by works of the law or by hearing of faith? Verse 3. Are you so foolish? Having begun in spirit, are you now being made perfect by the flesh? Verse 4. Have you suffered so many things in vain? If indeed it was in vain. Verse 5. Therefore, he who supplies the Spirit to you
and works miracles among you. Does he do it by the work of faith? Amen. Amen. Yeah, Pastor, the Master Ferra. You been with your back and cast them in Galatians chapter 3, verse 1. Also, more Galatians for a wondering. Why not ordinary more arguing side? More what the Jesus Christo, our bono, as Sandria, Mujina, Mo enim, Shre Pefe. Iyon kon arana me pese moti free mu enum. Monam mbara ndwuma so na munya honhom no. Ana enam gidie a moti ye no so. Saa na modwene, saa na mondwen. Mode honhom fiti nam liwie. Muhun saa amandie bebre iyi akwa se eye akwa de a ena ne amen ena dia ode honhom no maamo no eye mumu ahoden no na onam emra ndwuma so na oye ana onam gidie akwa so onam gidie akwa a mote ye no so amen mpacho nkate ye ne ye mompaye okonkro ni asafu Yehowa yeda wase ana no pay Awresa mre ya wasam ebedua ye mu menyanya asem no na yefo na momme anye ne tiefo keke mano so abapa awe ye mu ne yatumi de atugide anamo we na yeso odoba Yesu Kristo Nazareth de mu nti amen amen na obo nsem amamu jimama agree yedi na de senyame hira okese pa na ye koswa ato adwumadi ne so ye be frɛ why na nyame ye bi ma no Senye nyame na aya God's revelation ma mama yenken wanka amen. Ti se nyame aya bia ma odi a me nu odofo be ka me ho a na na pe yendi adanse enhye otiasefo din anuonyam otiasefo nyankopon no yenye nhye na anuonyam wanka amen. Wo adanse a brase no wasori abe ka me ho ya da nyame ase. Never see them as a for riding. Osefata. Abraha Madame Yamiasi. Mr. Beatrice, we see the Mechamus, my papa, or Yari. Or say for no. Then a yakran and semi begin idea dance, say, why be a mammy? Mr. Fra could do fear pen the chem say more things in Yamanaka Sada Roma, or the Sukitano, when Musidi Akano, or by a way, and to quack of her, Madamas. Amen. A Pastor, the Master Ferradi. Medina ha media dance ashing and cook when the moyam. A dance ya. Edi kind me de rada sa
say. Now I need movement. Every day. Every day. I'm in oh, now I need movement. Every day. Titi boot and tip. Titi boot and tip. Hey, I'm in say. Now I need hey, I'm in Samagina Kakanin Sampo, Ukoya Samagina Kakanin Sampo, Mediwana Adira, Media Mami, Mediwana Adira, Media Mami, Ukoya Samagina Kakanin Sampo, Ukoya Samagina Kakanin Sampo, Mediwana Adira, Media Mami, Mediwana Adira, Media Mami. Well, Magiwana, with your mammy, whoa, Magiwana, with your mammy, well, Magiwana, with your mammy, with your mammy, oh, Jesus, Magiwa, Jesus, Akasa, hey, Jesus, Basamakumebo, Nama, watch me. Hey, oh Jesus, my Jesus, aya, it is a bakaso. Hey, it is a basamakumelo. Now I hallelujah, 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 Jesus, when you answer, hey, I see warrior, hey, Jesus, when you answer, I see warrior, Jesus, when you answer, I see warrior, hey, Jesus, when you answer, I see warrior. Hallelujah. Oh, praise the living God. Bon sama kasiye sherade ni onyam. Yen fase da masa ferade. Yen sembre nyamidi for the asam ne ba. Senya yen nyina yenim no. Ifiti ase no na asam ne yeden. Na asam ne wo ho. Na asam ne onyame. Na asam ne onyankopon na yeden. Ene o na asam ne makwa. Yen nyina de nsem mo. Ah, dede ye. Ebe frɛ ya de nyina. Ye ba, ye dofo, ye bibia. Bevelyn entry. Ebra ode enjum. Ebe di jasam no tata. Bon sema na ebra obey. Where a juniors of mommy. Fast na masa ferade. Your love is kind. Your love is patient. You filled my heart with so much peace and joy. You're amazing, and you made my life feel brand new. You're amazing,
my life feel brand new. Jesus, you love me too much, too much, too much, excess love. Jesus, you love me too much, too much, too much, excess love. Too much, too much, too much, excess love. Your love for me is too much, too much, too much, excess love. Your love is kind. Your love is patient. You filled my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You made my life feel brand new. Jesus, you love me too much, too much, too much, excess love. Too much, excess love. Too much, too much, too much, excess love. Thank you. Bonsam Kasiama Bevelin. Sabre yedin some money the day ya obrasebe sore gyan nine so. Bra nyame di for a ye bre nyame ada na diama me no mienu. Se onye wo chima nhwe me no mienu ya bra boso a ye ho masem ti ye di for ontu no ho. O se wo ye wo chima e wo abra boso nyame de na si wo se onye wo chima nhwe wa abra boso. Bonsam e bra ye gyan akasem na ma ye di for ba ko pe prophet Erica Kwasi entry. Amen. Oh, amen. Kasi Yesu yada wasi. Yesu yada wasi. Paja onsa kosura ni dieni abrasi kwanso. Onyame a woti ase na eni onyame ya wodia. Na tumi ne bambo. Eye wodia no. Sa papa ya na pai enkwa wodia hyew mu no. Awurade Nyankopon a oche nkwa no obi bia wo hwe me saabere we se ya manone abrochiri memu Ghana afa na nyina ne ameka se onyame ache ye nkwa na ode ani onyame kase fa hodie kase ana ode atom yen anapa yi so ne ameka no se Awurade mfa ne tumi kase no Jesus. Any new yam kasiano. Jesus. Near Tamfon Sabatire. Awurade di mu nti enye twuma. Amen. Anapen kwa. Jesus. Any tumi ye Awurade dia. Amen. Israel nyame okasa no. Yeah. Omehye Amen. Omfa tumi ne ahoden. Jesus. Ne ya wahyehyɛ owuo. Empetu yade Jesus. Ade ama wo no Awurade nyi wo mfiri mu.
Amen. Jacob nyankopɔn ma ɛma wo ho masɛm. Jesus. Nea waka ɛne nea watwerɛ. Jesus. Sɛ wadi owuo so nkonim. Jesus. Anapa yi na sene a yɛyɛ a wode a. Jesus. Wo na woka ɛbɛm na wohyɛ yɛgyina. Oh. Awurade mfiti aseɛ na woyɛ nyame. Abɔde mfiti aseɛ na woyɛ kɛseɛ. Nea tumi nyinaa yɛ ne deɛ ne Awurade. Nea wɔnte aseɛ no. Jacob nyankopɔn kana no ntum. Anapa ni ame kan sɛ megya wɔ kra biara de hyɛ Awurade nsa. Jesus. Awurade tumi ne n'ani onyam. Jesus. Nea atamfo bɛka biara. Yɛgyina Yesu Kristo mogya ne mu. Nazaret ni tumi ne din mu. Jesus. Nea ɛka sɛ adeɛ nyinaa wura ne Awurade. Jesus. Anapa yɛka sɛ yɛda wase. Amen. Obi bi a wɔhwɛ me anapa ni yɛyare da ne so. Yɛka sɛ Jacob nyankopɔn din mu nti. Awurade ma yaresa ɛnyɛ wo dea. Akyirifoɔ nyinaa nka sɛ amen. Amen. Aburokyerɛfoɔ nso nka sɛ amen kɛse paa. Amen. Ba wo nsɛm kɛseɛ na tena ase. Hallelujah. Anapa yi ɛpɛ sɛ wote aseɛ sɛ wo nkwa ɛkita wo no ɛwɔ Awurade nsɛm. Ka kyerɛ wo ne ɔbɛn ho. Ka kyerɛ wo ne ɔbɛn sɛ wo nkwa kita Awurade nsɛm. Unkwa Awurade nsɛm. W'abrabɔ nyinaa yɛ Nyame dea. W'abrabɔ nyinaa yɛ Awurade dea. Hallelujah. Amen. Enti nea wodi w'akyi a wotu ɔsɛ yɛ amanama wo no. Jesus. Nkwa nhyɛ ne nsɛm. Nhyɛ ne nsɛm. Bɔ nsɛm kɛseɛ ma Yesu. So nsɛm Awurade saa. Adeɛ baako pa na ma ho sɛ nea wodi w'akyi a wodi wo ntɛntɛ no. Wo nkwa nhyɛ ne nsɛm. Ti aseɛ sɛ abrabɔ no a wobɔ no. Nea wobɛyɛ ama nipa bia nipa bɛka. Na mmom wo nkwa nhyɛ ne nsɛm. Anapɛ saa te aseɛ sɛ ɛyɛ Onyame na de waba asase wei so. Ɛnyɛ nipa. Wakwantu a watu a atete apa mu no. Awurade nim sɛ saa atete ne bɛba. Na ba ɛpɛ sɛ wogyina. Sister, brother, manipan sell. And yes, I am a chere. Send you did Awurade ko ade dia asɛm ne. Ye hia ne sɛ bɛmo akoma we. Emu aye fita. Wanka amen. Ti you, me se nipa na wodi w'abrabɔ akyi no. A wo sɛ wo. Ti asese nyo no de wo ba asase we so. Amen. So no na de wo ba ya no ba kyerɛ da wo bɛwu akɔ. Sɛ nyɛ ɔno na de wo ba nti no. Onim da wo bɛkɔ. Ɔno ankasa nso nim da wo bɛyɛ dɛn. Ɔbɛkɔ. Ɔnsɛm na ka me kɛse paa. Asɛm na me ka kyerɛ mu duru na wodwini kwati asa wobɛte aseɛ. Akwasi ntwi. Nea watena sɛ mɛsɛ akwasi ntwi no nyɛ ɔno de mba asase so. Ma busua pɛ no nyɛ ɔno de mba asase so. Wo a wote hɔ no nyɛ ɔno de wo ba asase so. Na mo ne di o kakuro bɛtimi ayɛ ne sɛ ɔsɛ wo mo ne Nyankopɔn yɛ dɛn. Bɛpagya wo. Nea wɔsɛ wo no Nyame bɛpagya wo nti nea wanya adagyere sɛ wo. Abotiri Nyame de bɛbɔ wo no sɛ nimguase ama ho a wonya ne onyam no. Ti ha yi o mesi abotiri na Nyankopɔn ɛde brɛ wo no sɛ ɔtae ama ho a wohu Nyame ne onyam. Amen. Ti aseɛ na ka kyerɛ wo kra sɛ ɛyɛ akwantuo na wotuo no abrabɔ ɛte sɛ antwedeɛ. Na mo sa wofu na wokɔgyina na matu a ayɛ adane ɔyɛ n'ase. Hallelujah. Obi a wohwɛ mo aborɔkyi watumi apagya obi sɛ wɔnkɔ n'anim. Mɛma ne ha wo sɛ wɔtwe wo san. Wɔtwe wo sɛ Nyame ne onyam bɛyɛ dɛn ɛbɛpa. Wanti ahyɛ nti ayɛ wo sɛ ewiase nyina yi wo ama. Ayɛ wo sɛ Nyame nni hɔ. Ayɛ wo sɛ Nyame ayɛ dɛn ato atwene. Nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ abrabɔ no a wobɔ no sɛ wokɔto sɛ obi da gɔtema wofa no wohoro no ho a wode agyaa no wonim kwan bɛfa so a ne ho bɛwo na sɛ wopere ho no akɔfa no sɛ wohoro na ne ho wo a ɛyɛ tɛn a wobɛtwe wo aba Ne ho wɔ na no ɔtwe so wo ba wo. na wama w'ani ada hɔ akwanhyia no a wokɔ mu no Onyame nim sɛ wokɔ mu a nkonimdie baba wante aseɛ ka wobɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Yesu. Maka kyerɛw sɛ ne yɛkita wo biara ma w'ani nsɔ. Ne yɛkita wo ne ma w'ani nsɔ.
sɛ awurade ama wankɔ afiase a yɛ wohyia afiase ni a yɛ abu no tie hɛ yi o mesi sɛ awurade ama wo wankɔ da afiase ndadua fie a ayɛ a wohyia no a yɛ abu no na wɔnkasa a wo so wonkɔ afiase woda afiase na woni adwenka hyia sɛ na meka kyerɛ me ni ho agorɔ mesi nea wakɔ afiase no wohyia no a na ada nsa kyerɛ sɛ wei na kɔ prison no na wɔnkasa so a wo so wonkɔ prison woda afiase wa wo so wonkɔ me deɛ menkɔ afiase yɛ meda nyame ansɛ menkɔ afiase sister adeɛ bi hyɛ wo so abrabɔ na wote wo ne edi wo nya awadeɛ na wote wo ne edi w'ani abrabɔ na wokɔ sika ni wobɛtɔ edu baabi a na wayɛ frustrated sɛ so num aduro na wu afiase ni ode afiase ni num aduro wu da because nim sɛ hɔ ne yɛde na kɔ ɔnkɔ nkɔsua nyansa wade aseɛ wɔ ha ɔnkɔ no nkɔsua nyansa nti wohyia wɔ bi a wakɔ afiase a yɛ adu bible sɛ menkasa nti ɔdefoɔ ɛna wedi o sikaduro wedi mfiri nyame sister da bɛ na nyame bɛyɛ wo saa wo nso de mfiri nyame hello me say da bɛ na wo nyame ba bɛyɛ wo bia wo de no mfiri nyame nti ni awakɔ afiase aba no wo hyia na ya pagya no na yɛ sɛ brother wokɔ hot sɛ no nka ho asɛm nkyerɛ wo na wo hu asɛ na wobɛsi atutu wa namɔ ama wo nsɛm ama yesu tie ni yo odifo akosie nchi wo de nipa nyina akasa me nipa bɔnefoɔ hwɛ ma me kasa me nkyerɛ wo sɛ wokɔ tena brɔne bi so ne yɛ kɔ ne yɛ pointi nipa baako pɛ sɛ wo nipa bɔnefoɔ a try sɛ wo de sɛ nipa no bɛdi nka wɔ so hello me sɛ wokɔ tena baabi ne kasa nipa wei ne so nipa bɔnefoɔ try sɛ wo de ne bɛka bom ɛhɔ no bɛkyerɛ wo de yɛwɔ brɔne no so wɔn wɔn bɛtu akyerɛ wo sɛ wɔn nyinaa tɔw no wɔn yɛ watamfoɔ a year about this time nea wɔsere kyerɛ wo no na wasɔre adan ɛtia wo nea wofi sɛ wɔdɔ wo no nea wofi sɛ woyɛ ne papa no nea wofi sɛ woyɛ ne ade papa a ɔbɛda wase no ɔno na ɔbɛsɔre atia wo kyɛn yo mese wokɔtena borɔno no so a nea yɛabɔ ne din sɛ woyɛ wodini woyɛ nipa bɔnefoɔ woyɛ konkonsani woyɛ ɔsɛefoɔ no sister hwehwɛ saa nipa no ne nka mbom sɛ wo ne na nka mbom a na wo ne wo a aserefoɔ no kɔka bom mo ke ɛpatɔ no ɔnya wo life history a nkɔmmɔ no a wo ne ne di nti na ɔnya wo abrabɔm asɛm o na mmom sɛ wote aseɛ na wohu ne yie a anka wonka wo asɛm nkyerɛ no wofi sɛ ne se gu so fitaa nti ɔyɛ ama wahu because of the children brother, me say, who bow brother, we sing as a software you free yame. That you have been a bosom of Kuram, someone of Madame Hukura. I dear you could gonna for a back or say it. I dear good gonna for a back of here. Ghana Yahanko, a wow, brochide. Obi timid and inclined top, poor will be. Na sabi pone tan ho asori tie nipa no atam sa abrochire fo from ni because papa me de men kira tan nyina po ba bia ba pene Africana na ko tena abrochire na dia wo timeni no nya duru ka kama no mawu hwe enya ne obepoa ne ne no na obe cancel papa ho ne a wo poa ne ne no why ready so obe sell titu me see adan enti adan titu on some show because o kan ho asem pa nipa be hu papa ya waye ho nti o kan ho asem bone dia nipa be hu bone ya waye na mo hwade afi nso me sa afi nya den enso na sa afi na enso no eye ten ya papa wa ye no no awurade be ma na pia bonten na sa papa ye ne di nkunimdie be den e be brew obi bia wo hwɛ mo aburuche bi nyame nhyira na dan ɛyɛ mma nyinaa da happy mother's day na nyinaa yɛ happy mother's day maame ɔwɔ ne yɛfunu mu bakoro ɔte nsuo abosom nkono no gade wani de na emu ne awanhwɛ bi no odi de watima tena sɛ ɛne akɔda mi de ne bɛkɔ duro so me de ne kɔ abɛkyim na de no de ne sika abrɛ ɛyɛ tenya afe baako afe mienu ɛbɛte n'ani so
Me say, I know be say wa me money how. What do you need to say in Papa for? But me say, I feel back up. None of Korean people. If you are Korean, you have you. Abusum you put any pass. Na say na Papa netie, say na Mama netie, say na menu etie. Abe ho nyina betu adi wachi. Sa na we ni Papa. Nti so obi say wa. Aya mama ne how. Won say magic up nyame. Pa baba me hwe memory verse no. So mama be memory verse no man 10. Ne yenko. Tie ne yo. Ade bi a wo hyase ye no. There will be an obstacles. Somebody babam, Tomba yas babam, Tasam babam. Ne nyina ne say etwase nyame ani onyame dai. Hepa. Me ma ka kira wo say asori we usori tia me wo mu a. Abosum yinu kura no be na me yard ho. Ko mama me sumi nipa. Ye. Ese mama me dai. Amasumi nipa. Ebe suma wurade. Na me de me nkwa to ho. Hwade o. Enye yi je say yesu obi yeso for mama ma. Scenario kakra bi. Wo de hwade. The whole Bible yi ye kasi ye tuturu ba ko a. Ye nim ebia quotations na betima ka say. Matthew copying revelation and abehu the figures but yes kan ni nyina ma yesesi a mfifire be fi wunu what you say na so for tena se fiti anapa akopem anwumre no ye research no the awurade aduane hu sukom no the abrew no the brew we are the what say no let me destroy this man, let me bring him down. God will never forgive you. Onyame fa chawda. Tinne so bi ya papa ya ka kire se awurade nhira. Na mo awurade nhira na waka no. Hwe se onye mistake wo. Ko ya nyame fa. Ye. Wo ya nyame fa nchaw. Atam se nuanu bi frem abori to se papa. Obi afa kwansu agimi sika nyina firi bi nsam. Obi timeni. Obekom na papa ya waye no. Ti. Papa en ye mem dai yo. Men nyai papa ye no yo. Koso aye papa. Okotiafo ne awurade. Men nyai papa no. Ntiade amaka kire me kra ne se papa sante na ye me papa. Me hwe se me ne papa sante te se den. Na eti se den kura papa ya waye me de mekai. Me kai sa papa ya na. So no say ompene become a catches of papa sante nyame nhira e wo papa ye bia ye den wo ye na ma san ko se me kai sa papa oni mi bi papa Thomas nyavo Thomas o kan sem bi ene ne kasa o se odibo me hu se wo fa sem nsew because me hwe nipa na ye ba soro ha apre bi a mafro bi afo ana me no me ni uni asem o na mo wo ana oni awurade wa asem eda ne bedo be bi sa se wo kai se papa si mesi ye wo papa ye bi sa wo se wo kai papa yan kwa be mani pa ko nsem dem too much tienio me se papa yonko a papa sate eba mani pa kobo nsam jam nipa no tonsuo ma wono no wonu nsu ye pese sister no tonsuo ma ama me yefunu mu funtan ene sister no ye bayifuo da bi obi your papa na aya fato chance na pepa wona kata so na fibi ba na odi akai nipa me kanya me mo asema chiro me ndefe me krokro se asema me kata nya me si obi your papa pe chance ye ni di mu na fato na kata so na what to be afa na ye dey pepa so no aye papa no na wantimi aye bia mfantua ne ka aye men say no because say na papa ye no de ato chance mo pepa ho abiri bi obesori bia e be danger zone bia ma siasia se o ye Kristo ni dia ma o papa yo emfa mpie nkunimdie so o papa ya mfa mpie nkunimdie mu a amane empa wo kwan mu da
Bonsam Kesema Jesus. But some year. Tio, who do you say? Tio, make us so much. What the other for the coin? A bepel. Any pana who turn Yamidoma money, ya. Yamidoma means why you be a home. What do you want, Kai? Who send Emma Befian to be Yamidoma, Emina support? You. A fit Yamidoma, no, say, may I stay up there? Oh, yeah, not do it. And no Befian gas in Yami sit up into your coffee or cotton sin. I know, yes, I'm serious. Nay, yes, stay in your seat. Or come in once a minute with Sibes. And you must come and reply now. Well, that may yes, I'm mistaken. I question you, may your papa now so the money, but you danger your life. Because above for him is where we are not paying you. Because to sitting on the Bible, say, Matanasi, Namaya research, Namadu Yamia, ever from so the Abel. Now, what could I bet me a picky in the realm of the spirit? Namasarana, Jonakas me bomb payamount. Now, say, I will pay this man back evil. I am telling you, sir, God will never forgive you. Into me, Rasa Nipa be a man in Tamu. We are Medan Kuramaka or Papaya. Kai Papa Kai Papa Honey, you would fear. And then I say Ghana. Bibian say Ghana. Who is a Ghana for you? Bonia for your present Nana Kufa, we are there. Papa for your party in the Sumeboa. Can and you now put in a Nekufados. Make ready for me, Casabi the man. You do know why. And they say, and then Kufuado Yeni Paponef. Do you know why? Because Nipa Yedivia near the Anuade at form. Etianamo, my Kana, and Koso. We are not ready to make sure, sir, we show good attitude, good image. Our image and our attitude is evil. Yes, soon you find. It's a Burusam, no baby. Ghana Puyani, Burusam. We are the devil. Don't Dramani Mama by. I say, Mama, you're incompetent. Mama, you're evil. Mama, you say. Mama, you say. Mama, you say. If you cross a mama bomb, but look at this. At the end of the day, and not 5 years old, just 4 years, we remember Mama. So when the man is sitting down, he was so amazing to his soul. When I drive, when I do cycle, I'm in forward pass. I remember John Dramani Mama. You cannot take it out. He has done a lot. Why any dear the amount my Ghana? Into what I would now I was saying that it will be a time when people are in the field, blessings in the field. Until something who will be a papa sentence, blessings not connected. But you're very pull yourself from a papa sentence. You will never get a helper. Because when you are a papa sentence, say, "Obi out of whom be away." It is a word who Kotarina, and you won't sit on a woo shoe. Name of papa sentence, sit on a headache. But failure to pull yourself from papa sentence, who help you. You struggle in life. You what you American? What you? Yeah. Also, you for? Have you enough for people house? To just say, Papa. You be who do in your no because we'll be able to make poor son and a break is not about them. Near Kofana be Jareno. And did you grow when you did? Near or class said, wait, I son of many in an hour so far as you being some. It's just somebody when you better the eyewitness. I'm about to book to you as a papa. Empire Kwa Mama brother. But Mammy Davio, and yet your brother, and yet your life. I am in life, I am in words, I am in blessings, and I enjoy. That's make him to change. It will be 120 years of life into
you. See, will be 120 years, 50 years, or life won't mean change it down. Well, life won't mean a day. And you'll be on until within a week, then the life has been transformed. Hello? Sana Yamia Yeni Pepe. It will catch it almost say, the software, Unini, on no Mama Giant Sano. Tio, on no Mama Giant and Sano. Huh? The only thing I did in this, may make sure I'm a friend in Chap, but I'm in China. About me, 2 minutes, 30-40 minutes. I say, for a car, I'm a whole car, you have into you cannot buy it. One day, you call on my channel and I make a casao sooner. What pay now? What Obiamana no one brother, which is crook. Me peer many times, hey! I was sitting inside the car. Because now one joint, we see Mama, me whom said you. I listened to the voice of Manin Kofi. No, me man on Kofi because Kofi in road. I need to fight the battle. God has prepared me into be when you came to my life. Automatically, your life will be transformed. But if you failure to pull yourself, you go down. Oh, my mama chick up with them. Mumu baby, I am the mother, sir. Mumma, I'm telling me when I'm in ye. Yeah. Mumu baby, when you're in the mother, sir, Mumba, and as I found you in your bed. Ebi anya hwio wa ho siesie keke ebi anya hwio wo kasa keke ebi anya hwio na mo wanum ne wa ho fama keke and there is wa ebi wa wo personality anapa mi yim pae ma bro chirefo ne Ghana po nyina se awurade nyankopon fi suru mo soro on connect wa tamfo fanto pom abio said, you can't so for no man antia. And you 2 need 3. But be antimia one say when I attention TV for carbon to Papa. Maybe honestly, watching the law course, watching the tack. Was Adams and I will quite day. Was Papa, Mamma can't tell. They say machines no make us on maybe beer, men are between machines no. Into a said, Mrs. So may cut him who attention TV. Oh my God. God projects people. God that destroy people. When you mean say ni panemo ye ni paye. Have you? Na ni boom soon. It's be na yes sir. You say ni before so we die. Say ni tie. Hallelujah. So when I see this, I was so amazing. Semi who we anti radio. Ni nyame afa so yi ni aya madwo na dwo akoten ba bi odifo ne so bone ni nipa bone or yourself the same man na who president a year ago the same man inti na what na wa say na nipa ba ku na kan hira nsam fa no ho no ono na wa say sorry a wo say no onyansa we Joe Nipa Bakuna near which chance are you good no? Hey, you're very careful. You're very careful. Oboronamika send me, or any puppy I be timid in a power. Or see, would you for the minimum send you Timio? Now, or ya me ten cry, me mama nunti aneda. Tinio, was this me yani ten cry? Oh man nunti ane. Iko ni mnyame timayo. Enena nanti achi. Ada na pom tu anamon ba fie. Oso di fo o ye be foul. As
spiritual prophet. The whole Kroning now. So one can see in you see, I in you see. Who can see in you see, I in you see. Now, on any here, at 29 Bamho, or may do fear by 6 o'clock. As if you phone, you can see in you see, I in you see. May saw the crown on by. And I'm a bisa, me, or sorry, come and miss out of you. And I'm a bisa, no say, a 10 pound of a power, we're home. I'll go butcher. Put to stand. Some man comes off. You, as a man comes off. That's any man about to say, the bus sorry, man comes off. You bet to make your hand as you give above no being here. Sorry, best man. They think, oh, you're so smart. No, when we bring this man, and you be better, a pepper. And a penny, I would have said, and you yam your day, a mouse so. Niaka when you are who Brasian you see. Have you, yes, I mean, Cassa, I mean, I may you. There you, God, when you may take a major. One me, one me to me be extra power. Ah, me Cassa, when you meet here. Yes, I was Cassa, you meet here. Nemo or say, call Nafa who come up papa way. What the home banner? Are this so be at ah, Peter and Paul. Almost soon tired for so one sorry a day. And nothing. And by Bena, Selina, and Mama Joe, Selina told you me. And by Bena Mama. A very about that. We shouldn't these I don't hear about these and so. Or in it. We are not some code for Cabra. I say, Papa, me fear the power. Message I have when you saw the whole time, pursues with Damaso. I had a force or a mom who talk. A 12 force or a mom who talk. Into Bramas, I soon summon talks. But he and this summon some say. Huh? Obana question PDD, and Yamin Kwana with you. Yes, Yamin Kwana with you. And he about for soon some about 180. Because soon someone a meme in Padua, access in Padua. So in spiritually, automatically, there will be as a social who come on one. Would you maybe church or Bible? Who come on one? Totally, you will never ever prosper. And the Bible said, and found money and no man want so or how want so. You, if you know, if people are about a casting womb and no womb, in the day and I will obey. Yo, Missy, day now obey ye. It is a yammy wow. No, as if I won't tell you, dear, what was empty. And I found God's revelation ministry, young coupon. Not soon a more. I am not on the cascasa. And a papa, Papa, you do. What's it? No deformity in a can. Now, my Jesus, you mamma will be able to say, then Yanko Papajansa. No, I bear my no, I am a more. Would you scatter your trust? Who knew how to give? A prophet. He doesn't know how to give. I saw for your one baby, Father, in the name of Jesus, I reform as a for many now. But you'll be a Nejuma, in the name of Jesus. Amen. Where we are there. But maybe it's Deuteronomy chapter 7, verse 11. Was in a baby as I don't know. And what I saw for you there. And he said, there's something the mom can crash up one had it. So automatically, I will pray for him. Confirmation will be done. But one permanent. No matter what, there's a man in comfort to me a day. Empeja. None of you know me a day. Emra. So, Mammy can come and reverse in a time calling upon. Can I say chapter 3, verse 1 going? If you back, call. Ose mo guarantee for among me. Why not done my genesa? Why not done my genesa? More what Jesus Christ, I was born, I send you a monogynam and name church. Was more your boy, yes, Christ, I send you a genam and name it. Guarantee for I done among me. Send it away as a forward, yes,
na wokɔ kɔkoto na sɛnnua no ase a onyame bɛfa ne so ayɛ wo yie ɔsɛ mɛsɔre atia no ye ɔbɔrɔ yame mobile fie a mokɔɛ na mɔpa so bɛbisa me sɛ papa nana yɛkɔ a nipa bebree gu no hɔ saa na waba ha so mfana me sɛ ɔyɛ ɔhene wɔ hɔ all right but me so yɛ afofuri efi ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ saa bi ma onyame ma wokɔta de obi ho a ɔyɛ obi ɔsɛ garanti fo a mɔnwen kɔɛ sɔfo maame yɛtoa so ɔse yɛi nko ara na mepɛ sɛ mete firi m'anom tio wɔsi wɔn nko ara na mepɛ sɛ mete firi m'anom monam mmara nnwuma no so na moyɛ honhom no tio mo nam mmara nnwuma no so na moyɛ honhom tio anka ha yɛnya agorɔ ne yɛdi wɔbɛ sate yɛba yɛbɛhyɛ aduhwam saa night no si yɛnya de date ne to dwa nyame dɔ maame moka sɛ mmere meka sɛ meyɛ bi ama mo ɛna megyae wei de meame de me kurokuro anka ɛsɛ mekɔtɔ dwan manyɛ dwan a mede me kurokuro bɛyɛ sɛ mekɔtɔ dwan anadwo no bible sɛ yɛnkye ho yɛmfa nwene si ɛsɛ anadwo no nyinaa yɛwie baakɔ nante yɛmfrɛ sika ama mo wowie akɔ fie sika na de bɛyɛ adeɛ no fakɔ frɛ wo sika fa yɛ adwuma ne nyame mpagya n'ani onyam fa ma wo ɔse na mode honhom na ɛhyɛ ase o na sɔfo maama wo se dɛn ɛti ɛyɛ mmiɛnsa no ɔse saa na monwene mode honhom afiti ase mode honhom afiti aseɛ afei mode afei deɛ ne honam na ɛkɔ ɛna diifoɔ deɛ ne ɔyɛ deɛ ɛhu dodo mede ɔyɛ saa deɛ de stam no obi kura sɛ ne sɛ meka sɛ mewɔ ani ne ne sɛ meyɛ bayifoɔ ɛne sɔfoɔ yɛ bayifo saa dɛ menkɔda sɔre o sister wofa ho bɛbɔ me na yɛyie so a wo sɛ meyɛ bayifoɔ te nkɔma sɔre mepakyɛ wo deɛ wo se wa na ɔfie ne bɛyɛ ɔmfa anyɛ ade papa medeɛ no mede yɛ papa ye ɛyɛ nan no mahunu saa amane bebree yi kwa mahunu ne kwa nam yɛsuba nti yɛhunu amane yɛhunu ahokyerɛ yɛhunu animguaseɛ yɛhunu ahweaseɛ because of yɛsɛe nipa obiara sɛ Kufuor face the country Nana face the country Nana face the country Nana bɛ fix you but wo nsuo tɔ a wode bɔɔla bɛgu nsuo no ye Nana bɛ electricity ni ye wo so bakɔtɔ home use appliance na wabɛsɔ na ɛsɛe nyama wode heater hyɛ nsuo mu a wonyi ne ntam Nana bɛ fixe na mmom wakɔ ha obi dan no anadwo no atutu fam no akɔ because fie wura na nsi toilet yeah Nana bɛ fixe nso police ni gyina kwan wɔn gye bribe tio Nana bɛ fixe obi ti office ɔgye bribe Nana bɛ fixe Joma hospital wo kura wo ni birth certificate
Nkwasi asem ko a. Wasiti na ma bra. Because nipa say Ghana ni maame nyima hwade o de be pressure nti oba wakwala na adwene nya adwuma. Kwasi asem kwa na wakwala nti. Otimi hwe na maame enim sa na oba na so. Otimi hwe na maame enim sa na oba na so mo. Nti onyini nyina wo mu ade onyini adwene bo na woni tim. Onyimi no sai na woni tirim. Police in Asia or papers you collect. Timmy enti was one mama 2 cities. One of my Samanka road now. Police folk I don't mind them in Muamo. Obeti now on himself papers who maybe I correct officer. Where they only say penny for Nanka only air conditioning and another police in the war. Face the country, no. If you don't stop destroying people, the country cannot be fixed. Ghana for Chimisa. Uko kromna kotadia. Ni o nibinu no amana kwala aji affairs. Okodia kotaba no de bia to swama. Enu so akufo adu se munyimi sa. Ekufo adu se munyimi sa. What do my any ukoya to man hwade? Wonim say ade and 9 ebeso. No what not 10. And also akufo adu se nyimi sa. Sani papa kunu yeba ko peja ne sa wa so dem. Ye shida wo. Asafu Yehovah who ye kro Yema wusu Hey Asafu Yehovah who ye kro Hadio onu anim se wa wia ne nyama de agu baabi okosesa tai timino and yes, our country cannot be fixed. Yet again, and every started John Mama Tem. Yes, a circle overhead the cry of Wataman. And the you know the canam socoba, a muya. Sagana Yanya, who named Tita. And I'm saying, because saying, I'm a mammy, I mean, escape your baby. My cause saying, Minas can be in Asa. The Benan Medasa. Abenda the Mejaisa. Have you? Who had the Pebi and Nimo with the Kufado Atama? Who had the Pebi and Nim to say, when him to say, I wanted your mamma Tama. What do you want to see? The fear the Papa Pebi and the hole, the Patibi and the hole. I got it for the good. Lord, believe. Sing away. Sing away. All things are possible. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Ghana penny MP the contract. I'm on your contract. Why this canoe or the top 4x4 to the Amama. And also Timmy and I could find some MP is can cut a man. What the corrupt MP and come a cupuado? Hello? Who got to Aban with 50 Ghana? And I hear to Aban 50 Ghana and MP in 50 Ghana. Timmy say Ghana Bay. Messi ni we have Fiura. Carpenter we have Fiura. If you would so we are buying. We cannot get away from corrupt. Ni pasaya yete. Osikarati avwati mefo. Ghana ebi atimi do your friend in Christian country. We are deaf and dumb. Ultimately, Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe.
Lord Abeba. Minister no bedi MP hwade. Oba not teach men home. Onya MP ni pa no koto dan wo Brescia. Abrochi memu. Anu so kufu ade na se wi asika koto dan. Yenya Jimmy. MP ni bro 50 Ghana and 2 so to about ultimate. Ghana MP nyina they are corrupt. Because here we nana dwene nye. Ni ma me de ni so abanche sa na afia kurasi abenya MP adie. Nti obo nya fo kro no sa. Chimie. So mama to asoma. Etia eye. Ko. My overheated. O se enie na dia. Ode huhum no ma mo. Enie na ni ode huhum no ma ye no. Oye den. Acho Mrs. Subim. O se enie na ni a ode huhum no ma mo no. Akokra o si office. Ube wu akona oba bedi be minister no. Wo se wu o. Ana wo si ono akofa ne ba be hye o. Enkwasi asabsa. DVLA who are corrupt. Yay! Who call police set are corrupt. Fire service corrupt. And mobile money I bet you why are the mobile money? Why are them? Yes, you are pointing to Ghana and to me. The Bible says, "Oh, that's so special." I can pony. I say, "Man." Say who matena yemu nti affect ye yemade nti o se guarantee afo timefo mo be bresa mo na mo ye mo bresa nti me pe wo ye free manum so ma me to aso enum na se eni asofo bi me de won furu e na etitiye simi ana asofo and I see who page ni so what if what you started giving the prophecy to the whole world? What is why my prophecy? Nothing is wrong on that prophecy. A common tea and Kwasia 70. Nasavo say, Nana Kufuado Kurabet me next month. Jomama Babodam, Jomama Sufuadaka, Simia. Some mamma no say. Etia ye num no. Go. O se enie. Na dia ode honhom no ma mo no. Na oyam ahoden nie. Ahoden die. No bi onyam tumi susu konkroma ye no. Ono ye ahoden. Na onam ran nwuma no so na oye. Ran nwuma no so na ye ye. Kain ya waya wo papa. Men say no en kan wo asem bone. Jodo, sirodo kire wo nua. Wo tiri mo ontendodo. We are ship inside to one and we are so fetch up. I've been born in 20 passay. My Bible research and I do some say, Mamma, some come out, Mouse, and my woman, you say, no, what baby now so said. Your life will never be better for you. I brought you from Untiemi. Will be our small poor no was sorry. The life will not be better for him. Tia siese wa bra bon seri pa. Tia nipa na ye wade e kura bobra sin no. Wa bobra sin. Because me kire me ma me nra. Atena na nsa. Anam se ma me ade ahia ne se. E se utimi kan ma nyina bom. Enne be ma kwantenten. Of Mammy said, I won't from Mammy. Have you? Mother's Day, maybe yes, yes, was a man and Mammy. Mamma, tell me answer. Let your bad mentality wash away. My chain, the guitar when I had to put him and cock. So, Mammy, no city for bank. Every year, no. See, and I say, on Judea, Inca, Martinus. Pacho illuminacy. Romans chapter 8, verse 28.
Romans 8 verse 28. Ha. Yanja chimia. Mo ma msunsum nyom. Yanja chimia Ghana ye. Ghana police will corrupt. Ghana papers in here could have bribe. Chimia sa. And it's a coup for no se bribe. And in Ghana police from Kotokuo, tin. And it's a coup for the pump Kotokuo, a coup for the pump Tana, and Kotinas and Kotokuno. Sardina, yet to my body in the play. Mamma Sunyum. When I'm in my friend, Mojambro. Brasura. No more say to Sunyum. When I'm in my friend, Mojambro. Young way. She
Alamina,
Alamina, Alamina, Alamina, Alamina, Alamina, Colomase, Alamina, Colomase, Alamina, Colomase, Coloma, Alamina, Colomase, Alamina, Colomase, Coloma. Mami nsuo no ka ho nkawa be yin pam firi ho nko ye tinyame ya wote na basa skase ni tumi na se ya won so se mami ya ka ho ala besini ala o Alamina Colomasi Coloma awurade masa sunsum kawa we entofom na wedding kawa mesawa ya tudimo by the power of the Holy Ghost Jesus to be na awurade and you nyamane fa hodie and the pabia wa urade sam yan koma me sunsum nyamane wo se no wo yamana che yan ko ilache ache ilache
nsa kɛseɛ bɔ nsɛm a Yesu paa. Tie, sɛ maame, who can Matthew chapter 28 verse 28 ni maame? Romans 8:28. Ya kona mempon. Piece of my mic in mommy. Yenim se wa wode wo ho to Onyankopɔn so no wo mo de wo ho to Nyame so no ade nyina di boa won ewie wo yie ewie wo yie abroche po mo de mo ho to Onyame so be wie mo yie pejan sama hwe makase si e ba so ra jisunsun samri tum wo ya na ka mi jai mi ya sa me ba sunsun ta na mi ba bia em de what ya se nti sunsun samri ho hia Koi. Wanam ni trimu poso afre won. Wanam onyame trimu poso. Afre won. Afre won. Eh mo den. Eti eye aduonu nkron no. Won na won a won hunu won siesie no. Woyi won ato ho. Woyi won ato ho nso. Wo hu onyame siesie nti wo ye chosen one. A bomb amount 20 cities, 50 cities for the boy and Meduma. For boy and Meduma. Nini Shilama Wankas. Wow, for the 50 cities, 100 cities, 20 cities, whatever. 2, 1, 2. Bra. Too many cabra. Vegina hobby. Man, Cassis can get down. And I'm here. Many dancers. Free whooping. But I'm a muscle pie. Count. But I'm a muscle pie amount. Eh, Nendo. Bra. Count, bra. Eh, Nendo. Benjamin says something saying, bra. What's on us as a window? Entering a mere window. Bra Becca Hubi. 10, 20, 5, Rebecca Hubi. What